adunti samre bibia meginan egina nana kɔ akura na kyese ye kyerese amamre ne amane ekwan so se nana kɔ akura ne nana se ne ketetintini mu a ɛhɔ na ubehu se ya dida no asiesie no ubehu no bre ne mboro ba no ne koko enyina na abrafo ene abre asamre hu se odibidie akanwani asika ekurokura wo mu ekyese ye bɔ nana emu ɛho ɛban amamre ne amane ekwan so ekyerɛ se okɔhwɛ ye nana ne se onye ohene ana onye ohima se wo na mu paboa uboduku a ese utu ewo amamre ne amane ekwan so usumfo made nyina da opunso te kokoso krobia Asante kotoko edise nana kwame yesuo atwuma ne be ndi hyekonkron amamre ne amane de ne kyese na kwame yesuo de meti ena mehu se amamre so efata enu ti samre abusuane adofo mu a mo hwe ye mutie na muhu niama ekoso nyina no ekire se titi obi ka titi obi ekire usumfo edame hu sima baako ebrese no ko betimi nka biom pia arefo se wo hwe anase ukọ ayiyo bi ase na wo se emma ebobna na wono te adanka yemu ni ade se ya na wotimi se enibre enaba eno ye friend se brambo mumu se yasoja na eno nso ye enua ensini yakeka na ye de aboma eno nso yaso ano a ni nyina eye amamre ene amane a ye na yedija ohimpon bi a sebi wo fra ntuma wotintimu na okọ akura no ekwan eno nti na nei se wo hwe eye mmaye a wo mo de doso ene ade ede abobo wono nsa no de nya aban so abobo muti a wono twa adwajo ne ade won mudi nyenye ede abo won muti ene ade a enye asemketwa ewo eho nwi na eka se wohini a wono adane atoyi ukọ adusuna anase aduana abusua no mu a enumu ena ofi ya na nanamo aduanafo enyina ye nim se eba abakwase mu a ekire mu a wono kan abusua wodo wo aman Ghana ne Asantehene mu Akan mu a wono mu di eme de hye wono so pa ani eja emdi se wo se ne wohini nana Darko Montwi otoso mienu wadane ato na ye ne dot ye ene ade a dodo na wo friend Dr. YK ata konadu edi ana dodo na wo de friend na ofri aduana abusua no a wo ma hyenso de ene aboa kraman a eja etua na no tete wono abakwasem kirima wo no free enne ye bebia no wo no bepie mu enne ye doma a wo no piesie ene ose ade yo agima bedu ekire aduana abusua no no na aboa kraman eja etua na no ena no soja ndidi wo no monim sa wo hwe oba panyi a nyenya habanye no de nsensa ede etua na no ya asema eka ne ntrase nyina ne se enibre aba enya de a wo bie na no na sebie ko to atentosumpo ede atofomo emma panyimfo ena twetwa densinkran ya yede kobene ene kojan yede agugu ekoma ni nyina eye Asante amamle ne amane ne bie so hu senyenya ahaban egu obi krom seyi a na ade ba akopɛ ena edan die yenya ahaban eye ahaban a sebie ko to pamsunsun fi pamsunsun bone eman eko enye asemketwa okani ayafasa wo hye wo ba panni a wote osese ya wono na nso so ate Ukraine a eniyi likunu eda efomi wono no na Darko Montwi ne hokani eno no ena chese wono so aba se mo hwe ne nsa na Ukraine hwe bi a na chese habammono esoso a enye asemketwa kwa ema ni bi mpanyifo ni bi enie yenya haba ye kan ho asem no ebi ne gu okom won se oba konso wode aban ede etua na no se bi onkasa omure na no tukwa ye bi asena kokoku ne se ya mesrawo ngwansa okoche anumpo wamfiu anasa okasa anu wamfiu amamre ene amane a ewo ho no mu a ye nhye ne nso pa se wo hwe ayigwei ene se de esi ekoso ewo maban a ebentepa de ani ntini ene yetwetwe wuro ayemfo abrempon ene adehye ene de wo mo aba bepie mu anuma ye hwe se ne be ya dada na Darko Montwi ye beko na yakwa akugya no kra
Asante mantem so afo yewra Simon wose mensa ena yehunu se wote hono ma wono so eba no de nunyam ababa beta achi no no saa me se wo sha na je se ohimpo bi ena yi ti a wo beyi a eye ode obesimu otumfo anamu otumfo suman boafo Suman Baffour wono eni wona mo hunsisi yi na odi animu a wo baba akwamu se ne be ya opimso tumfo se tutunye nansi okrawye ne obrawe ngoma so Asante mawura de otu no se wo mara medina mu se ne bofotene emfama no se de Asante amamre ne abakwasem tie no se opimso e wo so okọ ba bi no ntini ankwa nipa obetum so nkonko gina na nemu no okwa ye gye no te se de otumfo na na epia wo ba ntinya nwanwa se wo hwe santena adika ato edi animu a opanyina wo ba eye dadeɛ so abahene a ye friend se Baffour Kofi Atobrah dadeɛ so abahene Baffour Kofi Atobrah wono nie ɛna wote apakan mu no enti se wo hwɛ apakan no kra na ne nyira ho a ye de adura apakan no ɛkyerɛ de bifra eba Asante ahosuo no se medika aka no dodo na ya no ho firi se kotoko Asante kotoko bobuko no wono jesia na se wono afade no na ya Asante ahosuo da bi Asante kadesa nkasa paade enu nie ahabammono tuntum ɛna afi awokosrade a yakyerɛ mu ɛwɔ nyansapo kasamfoni so ɛde akyerɛ mu pii yemu afi ne bere di kan dia tuntum ne gyina nipa ewo mu no ahabammono dia yɛ kwaye ababunu ɛna afi yie awokosrade no so ɛyɛ sika kokwa a ɔbɔ ade de ahyɛ Asanteman ɛma no ɛno nti Baffour Kofi Atobrah obesi anemu so opemso no ɔno no mienhwɛ asakakra For na chese eno no Baffour Kofi Atobrah ono ni otumfo nsi anemu e o Mabang a eben tepa nyina nana Darko Montwi otoso nu a onye mfinhia e de woto miensa ntuma wo fra ntintin mu no wona chese opemso yi na wabesi na nemu e wo hono na ohwemu a sene sitie na se wode ni akyere ma wo kɔ bɛn hono mo bebia ye de nana Darko Montwi otoso nu ye de na ato no na wo kɔ no akɔhwɛ ne echi na wo hwɛ opanyi a wode wani kyemu e wo menhia onye nipa keto asa tuotuo no ono e na akɔ menhia opemso pia ono ene opanyi na otutuo na odidi ohine nimu sami eben hono ene waba be pinti mama yenhwe ye ni so ade kakra
for nachese eno no men na edi ehim e won ma wa ya amamne ne amane awie afei e na Baffour Kofi Atobrah wate esi forma just won ni echi mo na wakọ akọtena na tan na mwenhwe obedi asa kakra abrafo na ewo ho a ye bo amu no ho ban no ebi eno no Baffour Kofi Atobrah edi asa kakra ayafo na chese eno no Baffour Kofi Atobrah wabedendi wabekire senti a opemso anemu ena obaya obesiye so hwe amamre ene amane nasa sedi osi dandan ho ukura tuo no tukobonku tukonifa twembe animu no twende pem no boa na chese kame akorese opemso ankasa ena epiemu ewa heya wachire mensem wachire kokodusem wachire se onimde wachire se onimamamre enim eho amane a enya asempetwa ohwe na fade na tuntum na botire tuntum ye sabie ko to dia bobo ne nsa na bakon enso tuntum na bi ena afeyi de eda ne kromu enso tuntum sa enti enna de firisoro ekopem fam no tuntum yutu a ekura no kwa ena ayese ntoton ya eno no ekura na ene ode abeya amamre ni amane ohwe domo agitwi na edinati a Baffour diasa
Arefo afei ankasa ena Baffour Kofi Atobrah. Otu na nhia de se konkon ene okura wura hode a onye nipa atoa ewo hono di mensem ebi akopesem a kyese kyerese onye nipa atoa wa Asante mantema afei ena odne ni kutwa wisi a ni Asantemo ekoye ekohwe nana Darko Montwi a otoso mu a ofra ne ntino mu tintin abepimu ewo biaya a ene eyiwe nankasa no ekoso.
Arefo na yese no Baffour Kofi Atobrah afi no aba betena se a ayemfa wo ba se no enso eba no ma na kwa ba so hwe wo hina odi Kenya ayete Pamahene na ebisei atwe wampem ono ena ode nsa abeto ensemia waba abechi e ma remfi opanyini ono ene Pamahene waba abechi wi afi ena tepa Mahema nso no ena ono so aba waba abechi nti so hwe a Pamahene na ebisei atwe wampem ono na trankonya na no abumdi na chide ba he no ono mo ato santena eja ko no echiachia nana Baffour Kofi Atobrah tutu no ono eba no ma ba mana kwa ba sedi Asante amamre ne abakwasem esi etie no ne ho amane no sa pepepe ena etie opanyini etie a pinso etunu wabesi na nemu no so pinso ise obasa na wabetena se na ewse na nanu mo mo so bi ani bu ese fata sanse opinso ane no waba no na moba na mbe man kwa ba nti sa pepepe ena na nanu ono eye ewo ti se ohwa se de opinso tie dwama se de akua wuntumi emfa wo chenche na wo mfa nkonkotia sa pepepe wonsa ayemfo eba ni nyina na ebi se twe wampem oba no no ogina baabi ena eyi ni ho enema na ansa na wo ba hini wei enso ebe yetu ne che ansa na ntoma no wo twe akofom kakra onya akonya na waba na Baffour Kofi Atobrah waba ba be na kwa ba sa pepepe ena wo mo maka nyina no obia ebe Arefo say media dreams no so hwa amanyofo a wono so be piem ha no wono bi na wono so ayi unity a wono ekoma Baffour Kofi Atobrah omana kwa bayi enti enye nwanwa say yebe hu Asante mantem so afọ yira Simon wo say men say ye bayi ye de yeni ehuna wono so aba be piem ewo Mabang a eben tepa ahanum a eyi yo no ekoso a adua wono na wayinity no say kwakwa ne ntoma acheso ye kani oya Asantehene ba onima mamre na onima ho amane Simon osemensa Asante mantem so afọ enkane bosomtwe abato mpesua so na hye bedwani ono na ode nsa akoto nsema kwama nananom akwaba eno ono to ato so a chese won bema Baffour Kofi Atobrah tuatu no wono ebema na kwaba de ani die eni ebu ese efata ede amande ma Asante amamre ne amane no edanso eno no sabio apraketo ahunu kese a obobo na keto kese no ababa betwem
Ananum Ana just saw by him, but you 2 for 9. Ananum my him, Ananum Abusia, a lady Baginara. Sabajab Jam or Tok also, but 2 for said to job with you. Bobby Asante Ghallywood, Sabajina. Osia JP, Ananum Mabang 24, the Abusia, the Manasuti, for Nana Dina Mamba, my name. Then be a consul. Upon 2 for moon in Salada, so. O my Mabaya, I see, not that there's a wine of Bessina 9. It's not when your breakers appear. A very great penny for I'm going to support just for also the penny. A very additional man member, also the penny. For 2 for say, who could tell the 2 of flow, the bullion in tea. If I'm back at Nasso, this is a patrol. In Pebble, you send 9, if I'm going to Yachi. So you see the name of Sanamania, in Yaman the Pabo, and Almadaroma, Jahan Mamania. I was here for a man member. And I want you, Madame, my own chairman, and I want to tell me a girl, but now my airport, you are a Asantehene. Now you must say, after all, you have a young or you go what you say about Coco. And that money buy a mobile of an island. Mobile be away. You could be a yard, another year so about you go on paying for a pushing for money, maybe another woman. And on my episode, I'm a man yet all by and said, or one has an idea now, or train and by him. Yes, she ain't to make sure for 9 young. A train and boy, there's what I know about that. I can say, and I hear through, because I'm a near the other. That's all to me, and it's a. And today, Mamma, now there's that's all about one Sansada. I did hear Oklahoma, most months I man and Emma, most months Sansada. And Conyaso for, Roman Conyaso for mobile, most of someone's Sansada. That you want to know 2 for news. I was in a group, baby, and no piano. Was so put an instant boy rent at Biaso. A poor, I went about wiring, was sitting in our name for that in Catanaso. The second foot row, Predia Biasamian, and I did. No, Chris, I don't know when you're a child. Maybe some I was with no master with one coffee. It didn't cook master in coffee. 89 man a hair and so I am the agreeer. Number 9 Miss Anon. Ayafo na sabri die de da yekoso ya eni pitri de ade na duro ne de otumso otumfo se tutu otunutu no asori die me ka na se Baffour Kofi Atobrah da de so abahine tuotu a wono ukomenhia dumia na se ndibra ewo ho no no wona obesi otumso anemu wama ne so otunutu dia na che se ni eyiyo no aha ena yede nyina yede AC aha ye nyansapo yesane mbadwemba bomode na subscribe na share na like na ja wadwen kire me so me din ene abusu apani usu